na etwetwe mu no mu ewo mu se ayaresabia bebre enso kase omsasa siatika yade no bi nanso se original ne wo ho a yemfa imitation emfa nyehwe 21st clinic nkoane ayaresabia ewo Ghana ha enam no kredi a ewo wondwumedie mu nti na wotwe bia obia phone lines to ho ma yarefo ne won dinkita ho wo radio so siatika manfo nim se 21st clinic esa no danchen a ye wo yade bebre wo ho a wo radio so no yate ho adanse bebre se 21st clinic etumisa te se eye esichire yade akoma yade osa awo mu sensem enam yade wachi kase eye wuya etutu woni so ene briwo wodwonso ntentem wo honam nina eye wuya wotifa edwaw woni echi epopo wono fa ehihim wonnan na wonsa ayetitiriti ana emoye dududu ama wontumi mpeja se eye yade nkoa na etete wo efri wuti beka wona ase na wo pe ayaresabia ede no kredi besaw yade dia eno ane 21st clinic minim anamondo do awotu efa wo yade ho eye no kre se wo do yade achini ache nanso kawa komato yem efri se 21st clinic eye ayaresabia otwewo na wagye wafri wo yade nsem wo Ghana ha ye won krabata no bebra ebenwo wo baabi a wo bia ye wa Accra Tema Domi Kaswa Takrade Takwa Obuase Koforidua Nkranza Tachiman Brekum Goso Sunyane Dwaboso ene Kumasi ye adwuma efri dwada etikosimmeneda holidays ni nano ye adwuma freyen ewo 0540 311 311 na yenchiro ye chira kwan no ye 21st clinic na clinic of your time 21st clinic still the sciatica expert Abusia for yama munyina mo ha ema mo atena CBM enfamra enne dwumedie so nko ada ne da ya dwunu apomuden hunte no ye de ebedan wo e wo SOMPA 93.1 ya to ne din sa healing point enne ye June bosome de to so miensa nyakopon ya adomi de te se yenso ya tena se anisa na ye ne doctor ni kukudam waben wahye wakwadare eba ayaresa ene ayahwemu a wusa ne ho amese wo koye owu awa awa tunti da ne da no Mishian wo dwumedie isu ana eye ne gisem ede ma me ne mapamfo nyina healing point dwumedie na abusia wutie no na SOMPA 93.1 ewo kuma sebrekro na 20 affiliate station ya wonom se ewo mema fa na nyina no enso efa dwumedie na abusia ansa na no menka ncho se school fees eye chief executive producer ede madwumedie sanso na afia je wa akode nketesi nyina kechire obomichi do betene nka ewo apomden kase no eso Rexford SOMPA didie wono so eboye chidom sanso ena minua papa tolls ya twede free kranza aba woni ne nua Joel wonom ebo SOMPA chief driver Dr. Sly wono so eboye chidom ima ewo MC aho omone afoforo bi ena omunyina eboye na nawie healing point dwumedie no yede eba besomo na eya kai se other 20 affiliate stations no yade SOMPA 98.9 wonom so ewo sunyane wonom eto dwumedie amade hye won so etimi etie bi Fabia FM ewo enkranza abusia wo do ani kiremo ewo eye ewiase FM wonom so efa ewo wenchi na je eye ejira ena wonom so ewo Asta FM ene Agenkwa FM ewo Techiman Success FM ewo Goso Radio Rainbow ewo Seshidwabo so sanso ena eye Seshidebison so eye Winners FM Brekum eye Kechre FM Pa FM ewo Enknan Okwa FM ewo Enkoko Eastern FM ewo Kofodia Dynamite FM ewo Takwa ena Takra densono eye Connect FM www.sompaonline.com busia betimia follow ye wo ho na watie yen ede afa online no eso SOMPA TV eno eye YouTube Facebook no eye SOMPA 93.1 and access SOMPA TV Ghana Breakwa now 21st Clinic Sciatica Research and Treatment Center
Facebook on search engine one misro eya no akọ search ene me hyebo se mo comment ni nyina no ye be kinkan e de amamonti wadwenkyerɛ ene nsusu ye ya wo e de bo adwumadie no wadaroma eya na wo de afa Facebook ene YouTube ho na yetimi aboboso e de akan ye de ho ene mitia ye Dr. Eric Mafo agenkwa e wa ya hwem mensa ka no every 21st clinic wonum ena ebo ye chidom ebo ye madwumadie watam ye si akonkon wada ne da no etimi ebedan wo ye ka cho se yade biara ha wo yade bia ebubu wagu ho se ya dwedwe yade stroke yade ene enkekan ne nyina ne titiu ene sciatica yade no wosisi achi entine esa hoi no eya na atwe hwinhwinhwim eya wo ye etoda bia akoto enkoto wo sori a ensori wo gina engina mesro sciatica yade no no efa wo sremu a kofa wa nantu ho ano na atiesi wo nantini ho eya na eya wanhwe yi a ede obegu fom na chese ebasa nso ana enema nyina aye basa wa wie ye na ena na ebenti sciatica efo se yen kan cho se Braton First Clinic yakachi ye no ewo kumase ehwa overseas na bra beji wa ya hwe 0540 311 311 0540 311 eno ene wonum emma wonum esa wo over 50 branches e wo mem hase nya brepem no ye de nyina ebetudwa Dr. Eric Mafo e wo hase no mamenkoma no akwa abamra doc mpacha be mo akwa aba ejuso na pom to say nyame adom ye de nyame ase ene nso so me yada o shirt ne pa me da ase o ma yemu so wo doctor mpa ai doctor de nim tade aya wo mo hye eno anso so na ya na wo hye nti mrs ho ye pacho ne ho ye pa yo na eya 21st fo nyina obia ho ye ye da nyame ase efiaje wa akode nketesia nyina ka akire me do ho te sen nango pa dum ahenere ye da nyame ase efiaje wa akode e de apomode kase no ebebre na ansa na no me ka cho se enne de eba beto badwasrede no eho hia se obetimi abonipa na obawo nipa ba wiase a enne ewo se wo ye krado na wo hwe ye na wo tie ye na wo fade ye be kireche ni mu aba se be ya wo so nyam be ye wadom ama eba no ebi etimi atowo na so natural family planning ena ye ka ho asem no eba no se beba ana se eba krampo na nhyehyeye ya de begu akwan mu ama yetimi aboye ho ban a ya wo ho nhyehyeye no ye betimi ama na dim ni nyina enne ye ba beka ho asem ti ma me nkotew efiaje wa akode ketesia nyina ka akire na onfa pomde kase na emra ye wo wi a ya wadodo na ena edema mo akosia yi ahenere medasi mechietiefo mo majibre healing point e wo SOMPA TV ena mo mutie yen e wo SOMPA 93.1 FM affiliate stations nyina ya chi obia ne amomumu ene yo apomuden kase emre ena edru suei na ensem no de obeti ne kase mu bi enie ye de eni chiemu ewo yeji Matthias Catholic Hospital a omanfo wo honom esuse omuhia maternity ward sanso so ena sie de eni chiemu ewo sunwane a Food and Drugs Authority omo honom esese de omo beti omo ho agu montene so ama niema ye tonton no dwa so a enye papa nyina o masesa won semfufuro mu so ena dokutani bi de afutusem ekwa ama omanfo se sakwada bi efa empriwanyinse na owo a ema ye nyi na yipamu abusua we ne nsem a mede ba beso mo sapomuden kase e wo SOMPA 93.1 FM ena fi SOMPA TV so mi amedi kase mu chiame hema medin afia ejewa akode afi kase ni chechimu eni siede ni chiem ewo Matthias Catholic Hospital ewo yaji eye pru epoye mensina ewo epoye mantenu mu a omo ede ayetudwa se ubepiem ho no mu a omunni maternity ward bia ya yeji awo akwakoye asefem pan ayi na hwe hospital kese te se Matthias Catholic Hospital ewo yaji na omunni bia ya yeji awo a utimi se asefem omo so de wani kopiem ho no ma veranda so ena omo de ho adane ward apemfo de da from so apemfo na fubo so obo ne nsa no tempenten kwa na onyampa na so na woda fom a utim sa atiti ye pa enam sa ya so makasa mafo kasa edema hospital Reverend Isaac ejebuadu ebro ne Ghana web etwetwe nkomo na wo kirem se omo kasa kra omo si maternity ward ni bi na so omunya enwie ye ti omo sra aban ene omanfo omo nsem obi se omo mra no mbe ye omo moa ebi se hospital bed e honom eye aduanan ana omanfo so omo ba ya sabia honom eye ebro hakra
nti ama omo de ebi mo toto fam wa abonten veranda so ama na kwa akoya atetesem nti omo sere se omanpanyin na nadoda nkwa kufado ene amanfo a omo nsam wo bi omo ka edu bunu mu emra emeye omo mwa efisi omo ho e kire wo mu won nsam fufuro mu suna se de ni kire mu ewo eye tema kropon opanyin a oda apomuden atena yeso a ohye aduane nsam so samoetu ahene enchi ono so de tu omanfo anim se sakwada bi epepre ne ho na se wokonyem a ma yenyi ne yipamu sakwada bi ebia osa na se wokonyem a yase na so de na wapre ne ho na akonyem eba sa na na ye gya akura na ma nani ayi ne ya eba na wawo no krampo ne yensusu akura ne mu bi o se eba sa na sa nkwada na ye wo mo no mu nni apomuden papa ebi se akwada na ono no akwawo sa eba no osa onim nyansa bi afa awo ho nsem ho ana yasa ayi yeni ede ama no nti san ele bekwa akosie o se ya ye ntwe sa nkwada no fa ma ye ho na nkwada mofra totofefe na mo firi mapue no ye ma yeni enku om ho se na be ya nkura ebete se yakoje o mato bola so ye de bia to se bia jana bia mu ye de bia se polythene bag ni nyina eto ebetwa ebi se koba ne sa na nkwada ne the pressure ekojeja mofra no e de o moto ba bi basa o de sansem eto Ghana News Agency e wotema emu ebra na oni omanfo twetwe nkomo akyerɛkyerɛ omo kwan ye befa so ama ya pomuden ho nsɛm ahia yɛn na afempo wɔn ma omo nim nimdie ɛfa pomuden nsɛm so omo besua biribi afiri mu ɛhɔnom ɛna opanyi samoetu ahene anchi ɔde afutu sɛmi ɛkɔma omanfo yɛde ani kyerɛm ɛwɔ sunwane a Food and Drugs Authority for sese de ɔmankasa bɛto omo ho agu montene so omo kɔ dwa so ɛne montene mu ahwehwɛ enuane a ɛho hia enuane a expiring date aka no enku a enye papa enura yenom koyemu a enye papa ni nyina omo ba besesa ni nyina omo di free bono epuye ahafo mantamu atoasoa edi sa adwuma efi se o se amanfo bebre na tonton product a enye papa nku bi wona enye papa na omo di asie omo ni tumi krata na omo ye edi sie edi ton ma amanfo omo nya nsunsuaso boni edi free nti se omo se omo ani abiri ye pa enam sa ya so Emma Francisca Patwa ejakon ono ena wode sansemi asi ne stress so obeye de obetimi bia se wo mo a wo di sa braboni omo tonton ne enya papa Food and Drugs Authority fo nim ho hwe omo tonton expiry date nuane a ache a omo hu se bre na twem na omo ton de manipa nti omo da futu sam e kwa ma wo se wokoto aduane wodwa so a hwe se expiry date na wa check ehun se aso ana se nso ya ansa na wakọ akoto eni kwan se wubu ani gu niam bia so eto niam enya papa eduko ni pedwe betimi di nsunsuanso aba abesue wo so we ni ensem a eye Francisca Patwa Jakun ode eto manfo anim abusua kase no asi mi ameje bre ede besom wo medin afia eji wakode ohene ri mame akua yebo a esiama oto ade aka eso afia je wakode na na ehefa na yegina wo se wo mo se wo mo Matthias Hospital muni maternity ward omu isibo mu wie enti eno wo bono epoye mantem yeji okra na ewu mi unti Blue East mention ni mo omu kropon ni yeji enti eno wo bono epoye mantem ye da se papa penti gidi ye se wakan de empanyifo be ya dom na omu aboa wono afeje wakode ekete esi nyina ka akire ene ekokotie no afe yenko Dr. Eric Mafo na penya wono so edi ne dwuma Dr. Kese pa what one first clinic the sciatica expert wa babeka yensa na yene no emonkomo doc once again memo wakwaba mejo so enti ene ye ka natural family planning na before that ne yemi sase ye ka se family planning kura wadaroma ye de ba de na kiresen okay enti medical achia ahwefo ene atiefo nyina omo a enam SOMPA TV ne SOMPA FM ene ada affiliate radio stations say abre nyina omutimi ejemre enya adaje ewo mapomuden ho na ene said the year kano family planning na se ka se family planning kra na okwan a ye befa so na yetimi atete yen awo mu okay obeso duemu ewo ho ama yabusua yese ya na ohun ehia ye pent no one first clinic the sciatica expert mo dwumedia ye dia o maso yasene eya na ye mamanfo kwan ema wonom so efresh na topic ye treating ye fa efri eye kola bia o stress enke be ya da roma
yɛnhwɛ na yɛntimi enka ho asɛm yɛnkɔ afidie no so na yɛnkɔ enkotimra wa bra Dr. Blessed Foster CEO of 21st Clinic ɔtena adwa yi so a na wɔde healing point dwumadie no ɛso momanfo asɛm we did baby agasa free. Hello, Doc. I'm actually doing this test here. Actually, I'm free overseas. When fee? Overseas, when I overseas. I'm here overseas. O kasa no from pao. Never show. And come back to Uchi City. Natural family planning now, over treasury. Because we Yes, I see natural family planning is wrong. Okay. Now, more capacity in Brona. I say, yeah, no. My say, yeah, like, you know, me the breeze and the kind of person no contraceptives, anything can make a natural one. Aye. Enka ope natural one na nyo no nkwan so na epe ye nyina ye bia ye penti nene yafa Dr. Eric Mafo e de aba na kwasi SOMPA ha drink tea one ten ntam kakra ya na ha drink tea we ni nyina ye nyina beboa ye doc nti wo se ye moa na ye nka ho asem ti wadaro maboa yen said the west kan family plan afro besi so biem na yakoye ni wadaro ma ya tiase nti na ye to aso no ye kasa se anase ye ka fa family plan na ye okwan a ye befa so a ye betete ye memo okay na se obi ho no nso a ompe nyinsen anase ontimi nse ne ho so nanso no onye na adwen se openyinsen ne ho ye ne den so onye na adwen so obewo sanity okay enti se ne oma we ni nyina ya de a yetimi obetimi aye na ebeboa na I think say last year no ye family planning ba eno no ye de ye use adro okay na anti I think say omo following last year ni nyina no etimi ya de a omo nso no omo a omo wo interest enso nso wadro mu no omo nso etimi nya omo de as ye hwe se kola no de offer no it means say ana de etie ni sesia no eye na okasaba natural family planning aye hu se eye dodo na nso no edadwen ana so mo hi asem nti na ene ye ba be hwe bibi kakra fa the natural family planning eho na say family planning ya ye ba be ka ho asem eno no edro sem bia nka ho edro bia nim na emom no okwan a first emra na family planning na say orthodox one na say family planning a ye no modro no say time ana edro ne maaye no na ye maame mo omutime wo ba 3 years time 4 years time omu nyusu edro bi asa wo hwa a bia wo hwe unuanu ma won say 4 years 4 years pepepe say 3 years 3 years pepepe so no so by that time no na edro bi anya den eni ho maame ne papa mo wo me maame wo enwotwe onim papa nso so wo 9 na yenyina 2 years na da yentem enti say wo hwa etimi follow pattern ne sa but na omu nyusu edro bia na de etin say nipa dua na nkasa no ebetimi aboa wo ama watimi ade atete wawo mu ana se bia se ompenyi nsan bi kura na etimi nso ayeden abo ho ban okay enti ene no when ye behwe enoma bebre na wo behwe mu de ebeboa wo no na watimi ayeden atu anamo na tie ni ye se wo se wo te de ye na ase okay se wan ti ase a ebetimi afeli enti no de wo se wo ye se wo se wutimi ti ase se wan timi nso anti ase a I think the next time you better send your opportunity be in your side the team ye. And it's a whole person who use natural family planning. I was say ultimate at the year and I say. And then I say better calculations kakra. Based on we know or menstrual period. Okay. Now Shannon so say said ye udays in it bia said you float ye bia and obey me aye. Ye will say will be a hornoma or say only be a constant partner. Enya de bi obetimi aye se o menses no irregular se bi emfa ne se ene incidences so se ne eba bi on the first the following month bi eba 10th et said then whichever way no obetimi aye bi because obia no o menses no se obetimi ehu ha wa wo be study a eye dana wo be hu moja no ehonom na wo hyase na wo de the old study enti the menses esesa
yɛbɛtumi aboa na ama wahu no ovulation period deɛ ne deɛ nso yɛ constant nso no ɔno nso nti na meka sɛ ɛwɔ sɛ wote aseɛ na wotumi hu how a wobɛyɛ wo calculations sɛnea ɛbɛyɛ a sɛ this month no sɛ wo menses ne ba on the 3rd na sɛ the following month no nso no ebi ɛkɔba on the 10th na sɛ wo calculation na wode yɛ on the 3rd no wode kɔyɛ on the 4th na ɛbɛfeli wo enti wobɛnyem ama wo nsa si fam yayaya ɛwɔ sɛ wotumi ɛhwɛ ne yie na sɛ wobɛnya book bi koraa na at least watumi a dɛn atwerɛtwerɛ nneɔma bi sɛnea ɛbɛyɛ ɛbɛyɛ ɛbɛboa wo enti doc na sɛ mete aseɛ yi a natural one yɛ a yɛkan yɛ sɛ yɛde ɛsesaeɛ ne nneɔma bi a ɛwɔ yɛ nipadua ne mu na anka sɛ yɛde ɛbɔ yɛn ho ban sɛ bɛyɛ a yɛbɛyi yɛn ho afiri nyinsɛn a yɛnyɛ krado sɛ yɛpɛ sɛ yɛnya no ɛho yo enti doc ma yɛnya methods no na yɛhu kwan a yɛbɛfa so yɛbrɛ kwan bɛn sɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ family planning yɛ a methods no ɛne sɛn ma yɛ akwankyerɛ enti mpakyɛw yɛde yɛn first image ɛbɛto so na yɛtumi ahwɛ nneɔma kakra na ɛnɛ no yɛwɔ methods no ɛbɛsɛ more than 6 but yɛbɛyɛ bɛsɛ 5 or 4 depending on the time no enti deɛ yɛdi kan ne sɛ deɛ yɛdi kan ɛwɔ no yɛwɔ first one yɛ calendar method and the second one nso yɛ cervical mucus and the third one nso yɛ basal body temperature and say emre bema eno nso na ye the last one nso e the account that lactation amenorrhea na the ye kan ne say we no ne natural family planning ahoro a ye ba be ka ho asem enti first one no say bia say ka calendar method ne ye be use yen date no a ye de ebu yen nsa no eno e na ye de be hwe na atimi abo en na asinyi nsen ho kwan Dr. Fra, busia se o hwe yen e wo SOMPA TV multi TV decoder no so a ade a obetimi ehu mfoni a doctor eka ho ase na emom se wo tie radio a fa phone no ne ko Facebook SOMPA TV Ghana na so kohwe de doctor echeche me hu se wode se ye bosome na ite se mu bosome krukruwa na eda so na ya hye bi nso red ya hye bi nso color na edoso ntino bomodia Facebook ne SOMPA TV Ghana ana se SOMPA 93.1 about 21st clinic nso a wonsa ebekan yen YouTube no so SOMPA TV bomodia na doctor de no a wo cheche no so wahu se de esi kona wonsa nsifo ankase ne akɔcheche wa ma akɔfa nyinsen doc mpacho yen to aso a enti de yedi kan ye bedi kan ka when your calendar method no and wasem nti say MCR for na ready on bit me the second image no ato so e de amaye enti no before that no yemfa be say 1 to 2 minutes be na ye hu ye menstrual cycle no say oba ansa na obehu say e bia emoja na say bosome aso na wahu emoja no e wo kwan bebra etimi ye de efa so ansa na ye de aba na say ye hwe menstrual cycle na ankasa ye wo phases almost 4 ye wo the menstrual phase ankasa wo ho and the second one ye wo follicular stage and na ye wo ovulation ankasa and na the last stage in a bit my secretory phase na obia no said ye wo bu nsa efa bia no the menstrual phase na ankasa na ya na wo 1 to 7 days enti say 1 to 7 days no enumu na oba bi wo a obu ne nsa miensa bia 3 days oba bi won so bi obu ne nsa 9 4 days 5 days 6 days 7 days ba say epa ho be say 8 days e kona then na wo hu say oha obi ye den e wo ho na chese say obi bu ne nsa na nsa ne de ne ba 3 days enye yade bi na ya ye nte say de ya sometimes amanfo ka say yade na bia ofiti ne brush ase na sa na tie yade yes ufri say wo sha ase bu nsa na say wonya no 3 days enye problem but obi ho no ma o sha ase no wonya ne 7 days na ati aba enti e ka ne say o menses no say e drop by 50% na say o how bia eden abam esa ye nuane ne nuoma nti no etimi e change how your menses no enti obi ho mo sha ase no wonya ne 7 days na ese na bi obu ne nsa best be 5 days and answer 4 days any problem but you can say more than 50%
50% a yɛmfa ne so obu ne nsa 7 days ɛna aba 3 days ɛno no ɛyɛ how ɛwɔ sɛ wotimi yɛ den etu ho anamɔ enti yɛka ne sɛ wɔ nsa buo deɛ ɛyɛ da baako ekosi ɛnanso na wɔtwe pɛpɛɛpɛ enti ɛno mu ɛna obiara na ɛwɔ enti ɛno no yɛ phase baako ɛna the second phase no ankasa no sɛ yɛmfa ne sɛ nyinsɛn anas mogya ne ba mogya no ɛkyerɛ wo sɛ ɛyɛ sɛ nyinsɛn bi a ɛntimi ama no nti wɔn nkosua no ɛna we ɛfa sɛ mucus ankasa ɛwɔ awodie ne mu no ɛna nneɛma bi a tissues yɛmfa sɛ awodie ne mu akwa bi a ɛnhyɛ da ɛnyɛ ma awodie no ɛno mu na ɛyɛ den ɛtwerɛtwerɛ ɛba as what menses nti every month biara na sɛ o uterus no ɛhyɛ de off nti ɛhyɛ de off ɛno na ɛma wo behu sɛ emogya no nti sɛ enya no firi hɔ no pɛpɛɛpɛ na eduru another stage ɛkyerɛ wo sɛ nkosua bi ahyɛseɛ yɛ den ɛɛba nti da a wobɛhu mogya no pɛpɛɛpɛ na nkosua no nso ahyɛseɛ sɛ yɛ den enyin nti sɛ yɛhwɛ yɛn image na yɛhu sɛ asɛ nkosua nketenkete bi ɛyɛ den ɛdeda mu nti ɛbɛnyin kakra na ɛbɛhyɛseɛ ɛnyi ɛwɔ on the 11th to yɛmfa sɛ 15 or 16 days na afei deɛ nkosua no yɛ den ɛnyi na a rapture enti na ɛhɔ no na yɛba bɛnya the ovulation phase no enti yɛmfa ne sɛ ɔbɛrima no sɛ ne ho nsuo biara ne nkosua no anhyia na afei deɛ awodeɛ no a ayɛ thick no ahyɛ aseɛ sɛ yɛ den ɛtwerɛtwerɛ ne ho na ɛtumi asan den asan ba out as menses enti yɛka sɛ ɛyɛ very circular nti wei kakra ne ɔkwan a anaasɛ ɔkwan yɛ nam so ɛtumi ma yɛ den yɛbu yɛn nsa enti yɛbɛhwɛ the first the other image no the second one no na afei deɛ yɛtumi aba yɛn calendar method ne so sɛ obi a ɔpɛ sɛ wei no ɔnyinsɛn na wo ankasa na wobɛgyina wo ankasa wo date ne so ɛna mfa sɛ wode ayɛ ɛna mmeka sɛ hyɛ ne nso sɛ sɛdeɛ wode tie biara no ɛwɔ sɛ wohu sɛ da a wobɛbu nsa no wo count no as one enti sɛ anadwo koraa na sɛ wobɛhu mogya no a ɛyɛ 1 day enti yɛka ne sɛ menstruation phase no ɛyɛ 1 to 7 days enti na wɔtwe enti no ɛhɔ nom no ɛna ɛyɛ berɛ a ɛwɔ sɛ woyɛ den wobu wo nsa enti da a wobɛhu mogya no ɛyɛ 1 day enti yɛmfa ne sɛ 25th koraa na wobɛhu sɛ emogya no ayɛ dan aba a wobɛhyɛ aseɛ afiri 1 yɛwɔ nipa bebree wɔ hɔ nom a yɛde ato yɛ tirim sɛ bi a ovulation period no ɛyɛ 14th day enti ɔhwɛ calendar ne so sɛ ɛnɛ ɛyɛ 14th enti no bosome no the 14th no ɔno ne hu sɛ bosome ni bu ni mu pɛpɛɛpɛ anaasɛ ɛkyɛ ni mu pɛpɛɛpɛ a ɔnom sɛ ɛhɔ no na ɛyɛ ovulation ba ɛnyɛ nokorɛ saa hu ne sɛ da a wobɛhu mogya ni no ɛno yɛ counting as day 1 enti anadwo koraa na wobɛhu sɛ wanya wo menses na anaasɛ wabu nsa a ɛyɛ day 1 ovulation period next started from the first day mogya ni yes enti sɛ wawie na nsa na ɛnyɛ so wawie no obi nso timi bu ne nsa na wawie no afei na ɔsan ba bɛ count wobɛnyem enti da a wobɛhu mogya no ɛyɛ day 1 enti saa deɛ we na bebree na yɛ anom sɛ with the calendar method na ɛnyɛ adwuma ɛyɛ adwuma ba sɛ woahu how a wobɛ calculate a ɛbɛ fail wabu ne nsa bɛsɛ 7 days no afei ansa na ɔba bɛkan bɛsɛ 14 days ti sɛ time na ankasa na watwa mu wɔ ovulation period enti hyɛ no nso sɛ anadwo bere a wobɛhu no no ɛyɛ day 1 enti yɛmfa ne sɛ yɛmfa ɔba a obu ne nsa for 7 days enti obɛbu ne nsa from when yɛmfa ne sɛ bi a 1st June ankasa na obu ne nsa enti on the 7th June no ɛna ne menstruation phase na ankasa yɛ den atwa na from a free 8 up to 19th say yɛwɔ ɔma bi wɔ hɔ no ɔmo de 28 day cycle ɛna yɛwɔ ɛma a ɔmo de 32 wɔ ɛmmerɛ ne nti no yɛaka ne nyinaa ma ekyire ne nyinaa bom sɛnea ɛbɛyɛ a sɛ wɔ cycle no yɛ 32 day cycle anaasɛ 28 day cycle a wobɛtumi afolo deɛ yɛyɛ den yɛkan a ɛno nso bɛboa wo enti yɛka sɛ hyɛ ne nso sɛ the menstruation phase no ɛyɛ from 1 to 7 days enti sɛ wobu nsa for 5 days koraa na 2 days na aka no you are still in your
menstruation what phase. Okay. Unko with the follicular phase. Not just say 7 days. Yan fan 7 days since we born in Sunday no anansa. Yeah. Still ano days now before 7 day ni besono or menstruation period. Still now, so now you are still within the menstruation period. Yeah. Aha, but shenin so say that over say obu nsa na o counting no 1 day no. Wunkosua na ebeto no. Wunkosua no so hyase say ye den. Eyi. Anase wunkosua ni yi na yemfa say sack bi ye den ehye ho. Okay. Eti no na ebie benyin kakran akosi wo ovulation time no. Na fe the egg no nya mature pepepe. Na fe the about fallopian tube nim. Okay. Eti shenon say 1 to 7 days no eye o menstrual phase no. Okay. Eti said the wubu say bia no within 1 to 7 days no over the first stage no. Eti from on the 8th day no akosi 19th no eye wo ovulation period. Okay. From 8 days akosi 19th. Enti emfa ne say unya o menses no on the 1st June. 87th no ena wo menstruation phase no yeah over. Okay. On the 8th akosi 19th pepepe no ehon no mni na your ovulation period. Okay. Na the entire can say na in all no 14th day na nkasa ye da ewo mu no eno na ema dodo na ye den ebu omunsa. Okay. Na aha ena ehya na edi ema ni bebre hwamo no de tie ne say bema ho nsuo edi 5 to 6 days kra na enseye. Okay. Ah? Enti no say bema ho nsuo. Yes, bema ho nsuo betime edi 5 to 6 days. Na enseye. Na enseye na sperm cells ni nya active. We mistake e betime akopa. Aha, enti no de ewo form kra na bi wo ma de entimi nche kra ye be say 3 days. Okay. Enti omo de wa hoɔden pa no 4 to 6 days ansa na nkwamwa na ewo sperms no ewu. Doc, and I say ya o maka 72 hours say they need the eni ahoɔden no. Aha, enti unse no kra 72 hours in sperms na say obi amfansa na sperm cells eye weak. Aha, ne de na amfansa ebia aha da hoɔden wo form na eye 72 hours. But normal sperm cells no ebetimi a survive from 4 to 6 days. Okay. Until almost getting to a week. Until from the 8th echo bia ne mfa ne say ube have sex echo say on the 8th no. On the 8th now we kon wadru ovulation but ye wo semi fertile e wo ho ene ye wo most fertile ankasa. Okay. It is ye hwe image na your most fertile na ankasa started from on the 11th to 16th. Okay. E ho ne de e likely say wabu nsa na wa count day 1 no a wo moja ne ba na wa count no from day 11 up to 16th no eno na mostly na no e ma dodo na se wo fa e ma be se 10 a emu 7 enkosua no eto on this day. Okay. That's on the 11th day to 16th. That is say wo count wo day a wo hu moja no from first day na on the 11th to 16th no e ho no na ye de eba. Okay. Enti ade abako ebewe ne say even say wo fa ne say oh ene me count na say 11 to 16th na hye no so say wo koda on the 8th na wo sperm cells no edi 4 5 or 6 days it wo koda on the 8th na oba no at that time wo free period but because ne say obema no hu nsuo no enti no ebe expose you wo benyam enti wo beda in your free period no akwa akonyin iti ho no na obu nse mema no o ene na ade na so wo free period mu na ene na me no ye de sia enya me dia e wo dia akora na enya ye me ko ye die na sesi ya wa so be ye hye esan se wo hu ni se oba na bu ni nsa wie 7th day na nti ade chen ya na won ne koda on the 8th no on the 8th ni nti kan 5 or 6 days to na hwe se unra ovulation period ni mu a eti at that time no only oba na da woni free period mu and then me person me clear this misconception be brave say yes say ubu nsa wi a o 7 days obi a obeye sa de we bia won sa be si form obanyam e mani be brave na say ubu nsa o 7 days free period no kura bi ani almost 14 days mu na yo no aha enti hu ni say wo de 7 days no a wo say e you free period no say ebia wo koda on the 3rd day a sperms no ebe di sen esan wo best another 5 days into 14 day na wo kan enkosim ana ekwa kosim aha enti no
the year can say a idea ye said the beya even take you all size but a bit me a working amount permanently and I say be and fancy bit me a working amount won't mean any challenge we are okay 81st so who say oh 7 days free period after say women says no yes and no a be fail you because at that time na so won kosuane de won so ban kosua no edi 24 hours okay but sperms ne de be betena ho no ma atwen ama enkosua na tima de anyi na enyi wie pepepe na fertilize no na yes a dog will be ebunin surf on the 1st of June ya enrechi na say bia ene ya make say etwa ene on the 3rd na say okaso was 7 days wo ho a definitely one hwe na so onya ne say 5 days a sa 7 days obekwa akowura 11th day na akowura 11 ehọ no ye most fertile period most fertile period with the boss wa na okay enti un senti ehọ no de wo be have sex no free period ba se be ma hu nsuo no so ye stubborn one still na no gu na o twen ni hu nsuo na e wa ahoden 6 days na bekwa akowura most fertile na period se o twen hu se ya okay enti no eno na ene ema ye clear say doubt ni nyina nti bebre na nim say oh me wo 5 days period oh me wo 7 days period enti abasa ma ye ntimi use that calendar method no okay enti no ye can say from time ankasa we no eye appropriate ankasa ma no ye from 19th day no as you know on the 20th na kosi mra obehu umoja no ehọ no na ye free period ehọ de se nkosua bi to ho no de a na ehọ no bi nyankopon aka so aye sha ma se wo se wo ye de wo The menstrual cycle begins with menstruation e betimi ade ato after 20 days okay and begins to ye image no enti after 19th ekọ na pepepe na ye se ehọ no no x no a rapture okay enti ye kan say wo pese wo use this calendar method ebo ho ban a se ubu unsa wi a hwenya on the 20th day no ansa no wa hyase se wo ba be de o ne be ma ba ye ebisi a nyinsen bi enye den ema doc ene mai ahode wo ho akono nso so timi sorry na masha de bi nso minim se ye no kresa akre ha se no mame ya se ubu unsa wi a ena ya oba titu obobu nsawe no akono ahyase na sorry eno no kra be ne wo no kra wo the tie say after say menstruation anka say follicular stage na ho no follicular stage na anka no hormones shase trigger with your estrogen and progesterone okay and the tie say once in say wo estrogen and progesterone no anka ebeye wo awodie no ebeye tick send ebeye a nyinse because after menstruation na anka awodie na anka prepare ne ho enti estrogen na ye ka ho asem last time wo be church say eno na boa ma oba krampo na siesie wo e ma wawodie no krampo etimi di mo anyinyini kama ba bia ye fan a be ma kra hu wan na ni ji yes enti eno na so no when e be produce more okay and you progesterone no enti eno na be ma wo atinka na de akosoro send ye prepare we dada wa because enu say we do follicular stage wo wo say no na pushi wa ma we no okon ye den edo enti wan ya say ukoye sex bi within that period a unya ye pepe no adu ovulation period wo enti eno ni betimi amwa ye den wanyinsen enti na ho no ye rise of hormones no we na setting in no eno na etimi ma unya that feelings no enti obi wo low libido crampo na during this period no sa low libido sem no betimi ato nchen so obi low libido so eno so within that period na so in a bit my the atrega kakra but omo na nkasa no we no ye wo endorphins ankasa e wo ho no ma eno na nkasa ye in fact the hormones ye sex hormones ankasa ye den wo ho but omo wo low libido no e ya na omo hormones that hormone no e dey wo form but regardless it said them kra within this period they said they wo kana no etimi ye den baso kakra yes enti no ye can say with the calendar method no who use because
hwe say e period ankasa we use I ho no nkosua bia nya den emba. Okay. But say we wan say bia on the 8 to 16th no. Say bia so be bibi wo ho no ma e was say we very careful. Okay. Because at that time no X ebetimi anase nkosua no betimi release at any time. Okay. It is a wo koye size bi wo ho no na say e feel wa na wa hu say one kasa no why the why. Enti ye kan say ubu on say we are on the 8th day no I kwa kosi on the 19th day no ho no na ye ovulation period no. Okay. Aya cheche mu say ebi semi fertile ebi ye most fertile ankasa ye da wo ho. Enti en fan say from 11 to 16 days na ye 16 day na ye most fertile. Eti na ho no no ye fan say edi almost 24 hours na wonkosua na ye den a rapture. Eti o twen ya bia 17th 18th 19th a free walk on there na ese nkosua na ti said dem kra na etima den a rapture na free ayele free. Yes na ayele den free ho. Okay. Aha enti no this period in there I was say wo pese wo tete wa wo na wo use calendar method na I was say wo timi ye den eti ohun ye den free ho. Okay. Dr. Eric Mafo ene ne no twetwe nkomo no say meka cho say wa ben we nya ono ahwan obi ene obenya adaje ne nimde we say dia ba be kyerɛkyerɛw na dwumadie no so wonya ne baabi ase healing point e was SOMPA 93.1 Kumase ene SOMPA TV so multi TV decoder no yade a wo hwɛ e was so Facebook SOMPA TV Ghana ana SOMPA 93.1 YouTube so SOMPA TV ene program we yi topic we enya ade e be wie ntina ya na obi ahye no so de amamada roma nyame ya adom akia ne ken next week nyame de cheyen ya Dr. Eric Mafo afo plan krampo na mebo ne ho ka ama no print ticket sika ama wasaba beto so fi se ba bi e wo sesia no kra doc me pese me bisa asem bi na chesa asem na wo mo se ye family planning ho asem de wa kyerɛkyerɛ de se obi nsuso ya hade a ope bapa na e wo se wo follow se me ka se ansa na obetimi awo no enya banya nyinse ana se obebo ho ba de afiri ho no yise wutie na dwumadie bi enti obi a opeba enti this period there will be so e ka se obetwe ne ho afiri sex ho no that period na wasa wo ye obi so a wo hwehwe e ba wasa wo komomo anabwa enti a very good question na and then no me find the topic na ye na nkasa na ye de ebo ba ko eku enoma mienu aha enti se ye hwe se oba nkasa a won so pe awo no e wo se su e wo se ene utie esan se unse na most fertile period na ye kan se eye 11 to 16 day no e ho no na won so no se o pe awo a e wo se woni ukun ye de edi ahyiamu wo ho e woni ni be di ahyiamu e wo ho se wo pe ba enti on the 11th e wo se me hye so on the 12th 13th 14th 15th this ni nyina na wo se me hye so a na se bia e wo se me hye so the tie ne se unse na me can say from 11 to 16 day no eno na ye most fertile period but e ma dodo na no omunkosua na ankasa no etimi e mature dodo na ye on the 14th day. Okay. Aha enti on the 14th day eti eno no kire se bia mfan se one ebi oba edi ahyiamu on the 11th ne kra na obetimi a de atwen na ebi a 14th day no asane na ahia because shenin so say uni ni shia on the 11th ne kra na e wo 5 or 4 or even 6 days kra ansa na de sperms ne kra timi de ewu okay eti se uni ni shia on the 11th ne kra na on the 14th no ubetimi asane na ye de asan shia okay because shenin so say on the 14th na ankasa na dodo na no eya na ovulation ye de set in okay aha nti omo nso a omo pe awo na so ye no we be use this 11 to 16 day no okay aha because say time no the enti aye cancer say ho no ye very dangerous na ye say ho no na enkosua na ye de ya na eto at that time no okay aha nti say wo pe bade a e wo say wo nso timi da on that period na say wo ni ukun ye den edi ahyiamu on that period no oh no crowd there was all yero ho na say there say e was say witimi yero ho na o kasom da bia ba ko krampo na enye bad enye bad o de o hwe na ayi oh ababa wa bi say o hene yire me kunu say de ya misi epele wo mpem no me ma na miamia afa e wo mpem nti no
se ebia mo fa nche me wi abode but ye ya pomode hu dwumadi nti me pese me cancer de city o kan no na o se ono ne kunu eda ni pimu no aha na ya na ni kunu no edo sana ya na ema ne ho to ne penti woni ni kunu mu ehia dakwa na se one day na ade achi na se bia ni kunu no sa aba ne ho bie ma o so ni pim ni mu sa ya na ama ne ho femfem no enti sa no behu se onya sa jelly ayi bia cream yi bia na se o yi bia ana se nkutokura mpo na eno ane se o ma ne bia nti o ya na se bia nya da bia na obesuso mu ama na ye but on say so nyankuto bi kurampo na be fa ho anwa se be ya expense ni hia ye be ye be mu bia nti ese o moyiro mo ho wa wo pe ba na do that period na do kwa ya de ye be fa ye collect na nche na emomu ni mene ye de be fa ba bi kakra na nyame ya aduma next week no ye be ba beto aso nti no ovulation period ni hu hia me e be de na me a me pese me bo me ho ban free nyinsen ho ana se me a me pese me nya ye funu wo ba no ede na ebema me hu se ba bia madru yi de madru me ovulation period me sentrene be na me hu ewo me nipadua mu ebema me hu se ovulation period na me hu se na se madru se mpo no me nyusu calendar ya ye ka ho asemi bia okay enti ade kakra amfa se obehu ni se from se unya bedu ovulation time no pepepe na ohun ahyase se ye na ye hye okay eno ne yade ba ko ase oye oba nso a eno nso obetimi aden ehu okay na ye ka ne se ye wo adwin mu ankase ye wo efa bi wo ho no ankase friend hypothalamus yes aha na eno no na eboa ema control yen ahohye okay ene se nti se obi ehu ye hye na ye se it means se de edi dwuma na ankasa ye den above one as a bibi pressure and kasa then about that part of the brain okay so ena eno so na e release say hormones nyina say oba ansa na wo bebu onsa no ya e fan say hypothalamus in a best signal ovaries no ankasa ama etimi ade ahyase say enyi nkusua no enti no say because say eno na a signal ovaries ninti no say wunya bedu yemfa follicular stage na oba betu nkosua ne pe na ahyase ye den eye ni dwumadie no aha nti edi dwumadie na afi de because say pressure da no so no say dwuma bia no udi a fa say bibi like because of stress na ye de da so no ti na afi de manipadua na nkasa na ahohye ne ye den ekosoro kakra enti ye ka ne se ade bia ba mu hu se obun se wo ho no ewo ana wo ho na ahyase se ye den eye hye kakra ewo ana wo ho na ahyase se ye den eye hye kakra okay na aside that nso no de obetimi ye hu ne se ye wo se ahyase no obehu sufita bia ankasa wo wase okay na udi kan hu ankasa eye very dry ebedi kan ba as dry na emre ekonanu na ankasa na obun se na afidi aye thick kakra ba se eba bedru time na ankasa nkosua no release na afide se when hu nsuo na ebeye man a wo de won sakra timokra na enyiye okay eti se hu se ebia se white patches no eno eba ye ade mfita wow aha eti wo cervical mucus stage na ye ka ho asem no eti eno no 1 to 3 days no anase bia no unya wo menses no right after say wabu nsa wie na 1 to 3 days na ho no no utimi hu sa ade no okay but no emu stretch aha ena say do 4 to 6 days nenso a eno nso no when emu ntimi nhye dan ye den en stretch okay sa but ube hu ade fita na no sent bia enye den enim okay but e do from 10 day of we know or menses no aha okay. from 10 to 14 day na ehonu na na so no odon saka obunse na fe de ayeti na sa aye man as ye hwe e wo screen ni so a emunte enti eno ne kire wo se o ba betu nkosua na nkosua na wo betu no so no eye fertilizer betimi ade anyinsen enti oba enye se we no o yo ba wo hu sa ade no se man ni wo wase a omo na ya no mo wo bebre no okay eno de udi agro pepepe wo ba wo sisi a aha because e kire wo se nkosua bia na eba bia no e fertilize enyo oba nkosua bia na etimi nyinsen okay said ye oba bema enyo bema bia na ne hu nsu etimi nyanzo no
saa no so na ma no so de tie okay nti oba bi wo ho no ma obre wo na wo ho enye se bi a wo underlying condition ba x na ankasa eba no enye fertilizer ankasa okay but omo ankasa omu hu saa de ne ye ade a omo mbre wo awo ho ena omo nso no udi agro kakra bi pe ne chance say obenyin se ne ye high because ni nkosua bi eba bia no e fertilizer nti se ne oma we ne the classical science pa na a wutimi ye da ehu ye won oma bi a ebi mu hu but set time no hu a wo chances say bi a o mesi ovulation period no e very high. Okay, now we say you be so kakra bi ma dry you know omo mutie radio no as I said me fa say chewing gum okoto no foforo no odo nsasi so anu a enkomu sa enti second one na ye sticking and first one na ye dry that is 1 to 3 days 3 days yeah and a 4 to 6 days no so ye sticky as I what as I wa chewing gum no na wa wia ma sugar ni nyina afi mu no odo nsa ya afi ne mu ate na ebi atare wonsa we na ebi atare wonsa we enti third one no and ye your friend is clear no yeah say 7 to 9 days and that is creamy one no and so I say chewing gum I peche no and na the torso and 9 o'clock 10 to 14 day no na one hwe ye and there so ye ya na one beba e say what the one saka na ye tan say no I monte say sanity mecha eno an watwa pa ya de bonsa e to bo mutie radio ni ntina ma ye pese ye no mo so ehunu nti hu nso fitaa bi saa wo ho a adokwa ahwe obi nso be taking say white oh that be on say before that na nkasa no on say we no emba on any time okay eba within ovulation time no and no na eba nso a e come with no scent okay ba say white a unhu anase bi a candida anase mfanse bi a gonorrhea anase bi a chlamydia anase syphilis a unhu say white we a unhu pampan bi a okay and no nso no etimi ba at any time ba we ne can say cervical mucus no adfitan ya ye ka ho asem no na buying ovulation time na nkasa okay emra wanya menses na ye de we no awie ekona no ho no na wo sha se ye de uhu eti no na se enya nyinsen bia na na se bi enya sperms bia na se nyinsen a amba eno no etimi di kan ye de eba ansa no wabu nsa na se wubu nsa kura wie kura na eno no utimi ye de ehu abusia for ye beto aso nyame ya adomo a next week na ansa na no mayemie phone lines no na wa ko sembia na wo kakra de fo aye de so no yetimi ati 0551 931 931 0551 931 931 and 0548 931 931 0548 931 931 dia wo wono ubetime ede aba. Hello, good afternoon. Hello. Good afternoon. Sorry for that. Online no akate. Hello, good afternoon. Oh. Good afternoon. Afternoon. Me pa chow dini baby a free. But the gata fispa. Me pa chow say. But the gata fispa. My auntie Udin. But your family. Yo, my auntie. Oh, what is happening? Hello, good afternoon. Good afternoon. But chow dini baby a free. Yes, me. Achiase mpacho my auntie. Mr. Mawale, best this year singing. But my niece and I'm about 21st clinic one. Last me that check your one. But my one could be. One son to us or maybe. It's a fine. A day. I said, yes, I win him. My we am the doctor number betu just see or no the betu your quarantine and check. No number crowd no what's happening now. Oh, I have what come about why? Let I show you my security be abeti me abu pan 10 times. Hello, good afternoon. Afternoon, akome. Pachonya me adom na so nyame adom pacho me fi me bisa say. Me like me nsen but me no fa no ye me ya. Saying me like nsen me ho but me no fa no ye me ya.
Okay, mpacho wa wo pen. My would too. What didn't fear best eh? You were 35 years. Mpacho mate doctor wa say no be you If it's a Makoto test, 3 days today, my year, shame you. Eya na brebe na ya na o te sign kan say yo ya. What's it? Ebre ben da bia na say wo ibra ya na eba. See ya for ni mo ya dum TV no bolo me mane nko from why. Debbie, last week na me think. Okay. But your doctor no be kasa why? Hello, good afternoon. Good afternoon. But your dini baby are free. Me ka cha me dia bi jo, me ka se dia nkan. Dia nkan tam pacho yentio. Me ka cha se me no mentis ya. Me right side no, e ho no ntini ya me bi lap na me face is left pain. Then me se me bisa doctor so no eye ya ya me se normal. I am this thing me ko to jo ni me me ya pa. No menses be anas. Unyo menses ya na ya eba. Me ba pa Enti unyo menses ni wie dia ya na esa akọ. me ba cha. Doctor wa ha wa boni tin konto be yi wa no why? Fanche last call ma men fa na yemfa ensinyambo anes. Hello, good afternoon. Good afternoon, but I'm Sankwari. Sankwari mpacho Sankwari abo mu fo nyina so ho ye de. Ami adumo. Ma yentie we. Me ba cho. Me to men but bia menya da wa ito like my sister doctor come. But some say problem na say normal. What the Busome saying? When you Busome saying? Busome is 3 days. Busome is 3 patcho doctor be you want to say why? Busia for yesramo a enkomo na ye denti ase brena contentem kola achia se what say yes one kwa de ne be kasa. Inti dua nkwante no se ne nufu ano. Eno na ye we no post ovulational signs. Ankasa anti no enye problem on twen menses na beba. Enye nyinse eno no ye signs ankasa a wo be nya right after say ovulation no. Se nkusu ani nya ato a after that no utimi nya say signs no. Next week ye beba ye be bubo so nya me adoma. Enu ya ba konzo say ya na we say menstruation ne ba na wasi ni sisi ni na ni ko enti no no say assorti pin na kasa on the right side one but say owia na ko enti no na so ye no un say before na kasa o menses ne beba no endometrial lining no ye wo when akwa say kete bi a ese awodie nim eno no ye very taken okay enti say when they do menses no na say e shade offer eno na ya na edipin ye da eba okay nti say once ne say endometrial lining no e shed off no o muscles no ankasa awudie no honam ni mu no e contract more okay and e contract na edipin ankasa ye den aba nti bebre ho no ma unse eno kra na ya na ima omo a we no omo endometrial lining ye very thick no ye wo say ono onya ne mensisa na ya si betimi aye ne ya until say bi a owo ansa. Okay. Because once they say unya wa naturally no endometrial lining no be very slim and as a thin. Okay. Na afedi ayi pin na there free ho. Nti no de enye problem bia ye lining na e shed off. Okay. Ye nua sankwali ni no no se wa wo boso wa nyinsen boso mi nsia na kakra. Enso ya no wo hu se ensufita ni bi. Enti one thing is ade ba ko a me di kan ka chere say ye say be okunhu ne midwife but the tell say on the other way no the ohun na so ye no and shut down the other hand and shut down any problems un say cervical mucus na ye kan ho asem ni dwumade ni say eba say say nyinsen bi ba eno na si awode na no okay enti eno no ye kan say bi nyinsen ni bi nya cervical plug enti say we no ebeba na cervical mucus ne be yi sa maman be yi na asi wawode na no say de ebe ya we no infection bi antimi enko ha kola no okay enti wo bi ho no man fa so mu release excess cervical mucus enti na ho no from 6 months and 7 months eko bia no ho no na bi otimi nya se ne o man nyina okay enti no we no oni kan ya de enko na omo ntwa scan na omo nhwe
say bibia na say na wo de na no bibia intati bo obetin so I say fluid ni bi and I fancy leak as a result of the cervical plug no na eba into omo de na ohun ne midwife enti enua san kwale ni ko hu midwife mesra mo mo friend ni nyina no doctor number me man de ato dwent mo divert course ni nyina free main line so na mo fa nko doctor ho why obeyi mo anu de mo pe bia no eni ko sen bia no obeyi anu de ama doctor pacho fa wo number na nkofo frefre we ni pa mo frefre we 0540 0540 311 311 311 311 0540 0540 311 311 311 311 enti mo amo frɛ lines we no mo frɛ 0540 311 311 0540 311 311 me kan ba kon de waja ba ebi nso gusu frɛ pacho frɛsi number we so munya 0551 mo frɛsi 0540 311 311 0540 311 311 aha ebi afrɛ mo ayade pa mo nkoso frɛ doctor be fa phone no na onemo edi enkomo doc we dey 30 seconds na yen sorry wasem what dey chat about miss yakopon dey dom ya next week e be saba yes enti the American is next week e be to aso enti other e be preventive measures na any o ma be na more of the science of relational science so other methods and kasa e be na wo dey calendar method no mpa to bo ase nyame ya aduma next week ya be other methods no so cycle nyina wo e de problem bi ni ade e be pe bi na ya de a church mu nyina one time chuku lactational amenorrhea for no nyina no so no ni ya be ye ni nyina doctor we what man kwan a time say obe use to ha say no na bro wetia wan hwa no makoka me ketre ma e wusia ye na mo ase na mo fra 0540 311 311 dia wo pese wo bi se bia wa wo pa wo won so apese wo tete wa wo ntem anasa wo bo ho ba se be ye nyinse ne ma ne nyina no eye Dr. Rikimafo e ma na me dia to 0540 311 311 at 21st clinic the sciatica expert for and I want eso ya sene dwumedie mo mesro ya de bia ha wo bia no for wani ekire ho na wontu ase monitor true ene sciatica ya de no enti eso pa echi anasa osisi echi ho a ekosi onantini ho ne ya na etwon wanhwe ye krampa edu begu fom na wakademo eye sciatica expert 21st clinic ho and I walk mo etu ase tema ye wo community 1 Roma safonachi ho pe kaswan so obom road be hu ye nkokọ ata nkokọ ye firi ho enti mo amowo nkokọ ni nyina na busia mo fama ni enchire mo ewo kumase ehwa overseas safa radio nchewo na ye ntimi enhwe mo go so ye ne success fm no na edi enhwe ni mu sunya ne ye original hospital no opposite first gate no opposite wa be ATM ni se no ehwo na obehu ye brekum ye Clis fm enchewa agenkwa fm enso hwe ni mu ewo tachiman agenkwa fm hwe ni mu ho tachima sunyane kwan so na wo behu ye sanso na tade ye we fie kuma number 9 taxi station and load coordinate no enkranza ye ne Presby bank no na edi enhwe ni mu kofoduan so old grain baby a soldier for nom canteen no ewo ne ho na wo behu ye enkranso ye wo domi St John's sehwi debi so sehwi dwabo so takwa ene ne nkwado nyina na yade a wo behu ye for 0540 311 311 0540 311 311 21st clinic the sciatica expert yade nyina hu ye ne a edwane ti wo twa de mentwentwen wo na ase to anamobra ne beje wa ya hwe ebusia medi do hene rema me akwa ye boa asia ma hasenom na ye the healing point dwumadie no asie na school fees ye chief executive producer ni dipa ye Mr Donko ya na nkofo bisame o de Mr Donko ni die de Michael obofo Michael school fees ono na dwumadie nyina wo hwe ya na dawoma oma yen ba ye na boafo bi ye Rexford sompa edidie na afieje wa akode ngetesia nyina ka ekiro ka ho bi wote ne nka wapom den kase no eso minua bema Joel ofrin kranza ba me se ya jo ma boso one papa toast omo eboa ye dwumadie me ne papa toast le peke me course no de ma me fidie from nyina no ne one chinchim de ma me meda no ase papa ima
enso ewo ho eboa ye TV ni nyina bofaro mu nyina eka ho na etimu ebeda Sompa chief driver Dr. Slayer Danase ne mu a eka ho bi yes sorry so amadwumedie nkaye no ato aso don fund dom ya nyame ya dom a ochina 7 p.m. Sompa TV so dwumedie repeat ebetra egu oso ntino yen sorry na nyame ya dom adase ne yen fa dwumedie no to aso intimi emrel